Abusuafo me mama kwaba eba pemampem TV so na agemfena menemu edi mpuni puse dia na wei breaking news ene na yewura otekokko so otekrawi ni brawi nwoma so otumfo se tutu nyankase nyansa yera mu nyanse boakwa ede tudwa se Ghana nyina yade nyina nana Konadu Yiadom a otoso miensa sikadwa hima adane atoni benkum so Asantemaa all the Asante Kingdom no na Pɛrish abo Asantemaa na enam saye so ema Nkoranzaman hene na so omato kese ama pemampem se emfa nkabosemi entudwa na uhwemu a na Nkoranzaman ahwere adekese Ankobeahene Oheneba Agyei Baffoe adana atoni benkum so ana Nkoranzaman nhihye se nyame ya adoma hwebe eda yawada edi animi the 21st of August yebedi ne na otweda na yaye nhihye apene krabre kra na de wo mu nyina ene se Nkoranzaman se dabi so otumfo piesie otumfo abakan ene ye Nkoranzaman dia na chese Nkoranzaman no for tabra ba ye nyina ye no ma no na Konadu Yiadom the third ato ni benkum so dia na chese ewo se Nkoranzaman edi obuo ni anidie ema Asantemaa enti Nkoranzaman nhihye a oyeye se eda yawada yedi dwumadie ehihye so se na otweda ama Oheneba Agyei Baffoe no nananom abo asensen a omatwe they call the 25th of August pusumi ayewom ya ne da etoso da dionu ene edanum no na nananom nhihye Monday na nananom nhihye foforo kra edi na otweda akra Oheneba achi na brepamu no omodi ayipa no ahihye so na yekoyenim no yewura osantehene se de medical aka no 21st of August kroya nananom Nkoranzafo atu omayiyo asensen no sa 21st na ohene otumfo se tutu nyankase nyansa yera nyansa boakwa otekrawi ni brawi nwoma so adodo na afri ni nyansa yera nyampon obia esom no ono ni hema ayie enenti Asantemaa yemamu yakọ Asantemaa yemamu dwie ene munana dwie ene ye nyina yade nyina ye hema nana Konadu Yiadom a otoso miensa osante hema dwie ni amanihu na pemampem yenso kriu no nyina ye fa kwanya wi so ama Asantemaa nyina dwie sanso na ye ma Asantemaa dwie no na ye ma Nkoranzaman dwie na ye remfi Ghana man Nkoradu nsia omudi kan ewu ye ewo Ashanti region no ye momu nyina yakọ sanso na plane crash a Ghana Pɛrish ebo ye ma ye hwi ministers any NDC penfo bi no eno nipa nwotwe na eto anananom ewo nsiedo eni nyina ye ma penfo ene akra omadeda ni nyina se dwie ni kon dwie ni moni ha dwie ene kopa makon ama adasa Ghana nyina ye damo na ye kase bia mo kono twidi ampondoma nkoma na age mutata emfamu enkodu asundwe mu Asantemaa Pɛrish abo Asantemaa ade ato Asantemaa ani enenti etefo besro so mbe share sanka abosemi na wiase nyina anya bi ahunu na anya bi ahwe na ene Asantehene abua ne ntoma kuntinkuni dia na kyerese Pɛrish a eniani ena ato Asantemaa Nkoranzaman enja sun Nkoranzaman enja eja dwotwa ena wei abebomi eniti nananom wei dia mesremu ye nyina ena ade ato yani moma yesu no yenhwe yentoto yani enema ne yanam ntuye se ne beya eno nso enkofa ohaw foforo emma hwedi amponte dumankon no pata biribi dudu biribi nyankomia a ode yen asi ho se yenso adasanma no idimu ena meka se yen nyina yenhye yehonten abra de ani ato Ghana Asantemaa ene Nkoranzaman yame enkura yemuye pia